Hiob ti 40. Na Awurade buaa Hiob sɛ. Ɔtɛnyifoɔ bi ne Otumfoɔ no bɛham anaa? Deɛ ɔne Onyankopɔn gye akyinnyeɛ no, ɔmmua ɛ! Na Hiob gyee Awurade so sɛ. Hwɛ, misua, ɛdeɛn na memfa memmua woɔ? Me nsa na mede meto m'ano. Makasa prɛko, na merentia so ne mprenu, na merenkɔ so bio. Ɛnna Awurade firi ahum no mu buaa Hiob sɛ. Bɔ w'asene sɛ ɔbarima yi, mɛbisa wo na woakyerɛ me. Wobɛdane m'atemmuo no ani? Wobɛbu me fɔ na woadi bem? Wowɔ nsa sɛ Nyankopɔn deɛ, na wobɛtumi de nne a ɛte sɛ ne deɛ abom? Ɛnneɛ fa tumidie ne kɛseyɛ hyehyɛ wo ho, na fira ɔhyerɛn ne animuonyam. Hwie w'abufuo mmorosoɔ no gu, na hwɛ ɔhantanni biara na brɛ no ase. Hwɛ ahantanfoɔ nyinaa na brɛ wɔn ase, na tiatia abɔnefoɔ so wɔ wɔn tenabea hɔ. Fa wɔn nyinaa sie dɔteɛ mu, na ma wɔn anim ntintim ahuntaeɛ mu. Ɛnneɛ na me nso mɛkamfo wo, sɛ wo ara wo nifa na agye woɔ. Hwɛ! Susono a meyɔɔ no ne woɔ, ewura na wɔdi no sɛ nantwie. Hwɛ ne tumi a ɛwɔ n'asene mu, ne n'ahoɔden a ɛwɔ ne yafunu ntini mu. Ɔkoa ne dua sɛ tweneduro, ne srɛ mu nhoma nso toatoa mu. Ne nnompe te sɛ kɔbere dorobɛn, ne nkasɛɛ te sɛ adaban. Ɔno ne Nyankopɔn akwan mfitiaseɛ. Ne yɔfoɔ na wɔde n'afenaa maa no, na mmepɔ bɛ aduane ma no, na wuram mmoadoma nyinaa goro hɔnom. Nkasɛɛ nkasɛɛ nnua ase na ɔda, demmire ne ɔwora ahuntaeɛ mu. Nkasɛɛ nkasɛɛ nnua nwunu kata ne so, nsunoa nnua atwa ne ho hyia. Hwɛ, asuo ano yɛ den mpo a, ne ho mpopo. Sɛ Yordan bu ba n'ano mpo a, ne bo da ne yam ara. Wobɛtumi akye n'anim na wode fidie ahwiri ne hwenem.